Tapu flower no matter. I'm going to sit at it. Thank you very much. And the Jamasi, the constituency, my idea. Oh, yeah, propose a school for no cream, a school for no cream, a school for no cream, a school for no cream. That means some. Sama be say I move it back to the American assay. Madam Roma, if you do see any, now you want to take Kufuor. Now I am president. Now you want to take Kufuor. Now I am president. You know, I did back on the bar. You will tell Kufuor will be at the cano and in National Health Insurance. Now, bra, or the National Health Insurance, the bar, you know. Osaka said, so your bar, so your bar, your bar, and wool. It will be a Sawoka Kowa. It's a man in your own Kowa. I know that people are by the bar. It's a Salawiya Pipini, Salawiya Pisini, Salawi Tizongo, Salawi Tiarivie, Obia Kowa. And the Yura Mahama, Obeda, you say, Oba, Oba, Nasa have insurance in the Koso. Sarabua, Oba, ya Penny Capital Secretary. Ana mana omukomo kwalo ubukemo minyanom na ruwa samne se yalomba bebre wo ho a omukwa wo so mama na dia yale se oyere oba uniaba obusieni okromuni ekwakowo na dokase so oba no misika anyabia se yebameraba Nando ka Clifford, Nafasa, I will not put on the opa, no bani will pay mu, no doctor Cassani said, Saunisika, yes, and a lima buyer, Lima so no Christly, Lima the young man across a little room, or a country, wearing a cop, a fellow to see a Christly. My theatre one, and I run as a band in my toast. Lord, I see a Christ today. 1992, and I roll as a band in my toss me and son. Lord, I see a Christ today. I year 2001, and I take for buyer. Lord, I see a Christ today. 2009, and I year Tamas buyer. Lord, I see a Christ today. 2012, and I year Mahama buyer to 2016. Now Mahama see a Christ today. 2016 and 2017 to 2024 to 2025. Also, Akufo-Addo associate Christoni. Kramoni, that's a Kramofo, Dabiano, almost support 2 years Christopher, may the president. Dabiano almost support 2 years the president. Kramoni, Pierre, already president. Whether I have penalty, and MP before. Yachi ni ebi akoko to say akamofo ye the penalty ato ho dia mamo Ghana mawe uni president ala waha enti we bi amema na mo say na onye kremoni kekero oye kremonia se wo bajamase ha na se wo majamase da anu on se udidi kremidi no Abiamano, Saudi Manoa, your friend Bigogo, Obetimia address,
na wode ahyɛ ne fon mu saa kramani a yɛka no asɛmi menim deɛ nti sɛ wobɔ biribi na wode hyɛ mu pa a ɛde wobɛba ha na kyerɛ wo sɛ woatu ha saa kramani a yɛka no asɛm no anamno so anana obi afra a ɔsi tu sɛnde sika fama me sɛ na wo sɛnde sika de ma obi na sɛ obi tumi sɛnde sika de ma wo a ɛyɛ saa kramani Dr. Alhaji Mahmood Bawumia yɛsɛ ɔyɛ president no ayɛ ɔno no wɔsɛm ne yɛka ɔyɛ kramani a wɔwɔ nimdeɛ ɛnam no so ɛna sɛsi a aeroplane a yɛfrɛ no drone ɔbɛtumi de aduro ade abrɛ mu sɛsi a wɔ ase ɛyɛ kramani a ɛnam no so ɛna sɛsi a mobɛ sɛti mowɔ ambulance ɛyɛ kramani a ɛnam no so ɛti ɛna sɛsi a me ne wo kasa yi no yɛwɔ ɛyɛ one district one factory wɔ ha ɔyɛ kramani a ɛnam no so ti yɛwɔ tanda 111 ɛwɔ ha ɔyɛ kramani bi ɛkɛkɛ ɔyɛ kramani a wɔwɔ tɔ ɛnɛ Bawumia ti ɛnɛ kristoni ɛwu kramani a wɔhuru ne sɛ wɔhuru ne nua ɛnyɛ saa na nɛteɛ okay, Genesis chapter 25 verse 7 ɔse ayɛ Abraham ɔno na wu Ismael ɛna wu Isaac ɛti Abraham wuyɛ no Ismael ɛne Isaac ɔmo bɛbɛsia ɛna ɔmo bɛbɛsia ɔmo agya ɛti yɛ kristofoɔ ɛne kramofoɔ nyinaa no yɛyɛ agya baako na bɛyɛ ne kasa no bɛbɛ wɔ ɛno mu tie yɛwura ama bɛka sɛ akristofoɔ ne asakanfoɔ mpɛ kramofoɔ asɛm nanso so NPP-foɔ a yɛyɛ campaign ɛde ma Bawumia ɛno nnipa du ana ɔbɛkɔ saa kanseɛ no na nnipa nkoro ɛyɛ kristofoɔ baako pɛ ɛna na yɛ kramoni na ɔne Bawumia mekyerɛ ma wotumi meyɛ kristoni nanso so yɛne kristofoɔ yɛ dɔɔso wɔ NPP mu no yɛwo nimdeɛ a Bawumia wɔ ti yɛto aba no ade ma Dr. Alhaji Mahmood Bawumia eti ɛnɛ madawo no obuo ne ani deɛ kɔ aso aha na nyasa ne mu die hɔ obuo ne ani deɛ kɔ aso na nyasa kɔmfa asa no nsa no mfa ma me aba no a yɛbɛtoɔ no yɛbɛyɛ puli sɛsi no bi ɛwɔ ahemfie yɛbɛyɛ puli sɛsi no bi ɛwɔ asɔredan ho yɛbɛyɛ puli sɛsi no bi ɛwɔ zonto yɛbɛyɛ puli sɛsi no bi ɛwɔ Maserati na mese ɛno na kristofoɔ bɛkyerɛ sɛ ɔmo dɔ nkramofoɔ ɛno na ahemfo bɛkyerɛ sɛ ɔmo dɔ nkramofoɔ na yɛtoɔ ba no wie a ɛno na yɛbɛwuru sɛ nkramofoɔ dare nkramofoɔ na sɛ yɛnnuanom a ɔmo wɔ sonko no ɔmo dɔ ɔmo nua esonkoni anaa ɛno ɛyɛ sɛsia no yɛbɛhwɛ ɛte sɛ bi December no ɛyɛ kampisi na yɛwura Bawumia no since a Ghana ba yɛ nyinaa kristofoɔ nyinaa tumi aba no ɔno na since a ɔba a ɛkramofoɔ da biara no mokɔ Mɛka ɛkɔkɔbɔ mpayɛ na sɛsɛ deɛ ɔbɛma no ayɛ mmɔɔ na Mɛka mɔte kramofoɔ tumi akɔ Mɛka akɔbɔ mpayɛ paa de ama Ghana na saa nso so ɛna ɔbɛma kristofoɔ nso so ɔmakɔ Israel anaasɛ Rome na ɔmo so akɔbɔ mpayɛ na ɔmo de ama ɔbaa Ghana na sɛ kristofoɔ ne kramofoɔ ka bom na ɔmo bɛma ɛbɔ mpayɛ a ɔmaa Ghana ɛkɔ abia so Ghana ɛti nasɛ kristofoɔ ɛwɔ Yesu Kristo din mu sɛ mo mɛyɛ nyinaa no kɔto aba ɛfa number 1 ɛfa ma Bawumia na masrɛ me nua no nkramofoɔ so
our prophet Muhammad Dimu, glory be to his name. Second, the phone in Azuso, Muslim control number 1, Alpha Mata Humia. National Trouble, the Mata Humia Susua. Number 4, Azuso, Adiamon, the Casa Greg. Someone.